Hour of Zion, Hour of Zion, Hour of Zion. Pillar of Zion Church International, the Hour of Zion, Ebreo, OFM 107.7. Benade Biara, Anajo, Dumiunu Aba Pahon, the Copimson online, Ebebo. Ye Jinema Bompaye, all night Kesiepa. The Fia Danso, Area, no Mionu, Apemu Copim, Nomian, Sabrenos, Yebesan, Swiss Yadun, Radiasem. I was home for Odij Media, which Yame, Aya or Sofo, Emos Asantia, or your Pillar of Zion, or Boase branch, Sofo, or no Nebetinum, Adia Radiasem, the Abreo, Tieno, Abrebiana, Minimso be Yishra, away yesterday, when Yamishra, Amen. Akokere sofu ewaha oboase de minimso bia nim sofu abwaje evangelist obubomu oboase ba akopa no ene osofu ewaha onbetene nkan nche bia ena all the way from Bekwai empty so ewaha ene mubu a ebe wawa nanka sofu Sam ewoso obiduru aba wa frem se wakoka kumase emso ko lumai ho enya kwan amba ntino wentima biduru a Isaac ewaha asoli wura ena setu cameraman so ewaha utwa enema dendenden ena Isaac wenya Isaac number 2 ene ono so wa na Felix ena Bible reader if dance ekosi ayi nyina original no be so takino by the nebeyo amen rich so ewaha the Chapel of Zion Church asori mpanimfo nyina Mr Frank ni Mr Gezi ne Msamponsa michiamo ne mo yere mo ne mo manyina mame odo michiawo ma company for so michiam ne Zion mma ne mema nyina ya mishra obi awo Yesu dim amen enti so emse be bompa ne di dwumadi no asese so ye be bompa so baba jimi ba cho bompa na ye mbi dwumadi na atiefo a motie sabre ye bompa enti bebi awo bia ne srese ubepre attention amawrade alade pa ya da wase o ma ya bedi asia enye bibia nti se wa asem bekoso na wa asem odi tumi wo wiase na na mo nsem so di atwe akra ma ho eni nti na ma ya besi mu yesra se befa emu kasa ade e be musue ni esan ma ne mpale wasem asem ni di tumi wo soro asasi so eni asasi ase ti ma wa asem me di tumi abra ebe nipa bia la obonefo ndi na sesum mu no wasam ne hanti awrade ma ne nto ba bi a obonefo ndi na hye no ma esum ni nwane na han ni nyine mra fie Jesus na aya ni mutie ani mo onyam hye ema awrade onkonkuru be di hene nhiranka wudin se ye frɛ waba Kristo nti amen amen eja misamo makwa ba biem eja emse di nti a ena wie ya tena se no dwumadi no last week na ya manya nkopon asem efa ekwan kese ene kwan tiatia rich mbacho the kan is quotation in my then the discussion here be yen say so is heaven real and hell too is it real I am pass heaven ewo ho I am pass bonsam jim ewo ho de to so biem e de ade e na bible ne ka fa bonsam jim ho na etesai sai na adiye bi aba afa ho em se nipa ni bi cassette ya se enya no kresa heaven bi wo ho ebi so se nya no kresa bonsam jim bi awo ho nti sa kwan kese ne kwan tata na bible ka no o kire mu se Matthew chapter 7 verse 12 Matthew chapter 7 verse 13 da was say monshane opotia tianemu monshane opono tiatianemu na opono eso ne okwan etene de eko seyemu na opono eso ni okwan etene no de ene okwan etene de ekodie ekoseyemu na wona osenu no ye pi na wona wo shane kwan kese nim no eye pi na opono tiatia ne okwan hia ne de na opono tiatia ene okwan hia ne de ekodie enkwam na wona wo hunu no swa na wona wo hunu ne ye den eswa amen so mesa se afuru so yam pase heaven ewo ho na ye ampa so se bonsam jim ewo ho me be say yedi kan tackle bonsam jim ni wi wi a na ya ba heaven so yam pa se bonsam jim ewo ho bonsam jim wo ho ye bible kora to nchen a me yankasa kora no yakọ kire me hell me ye adansi die
yi bible kora to nkyɛn a Christ si munni die mani hunu ene die masote ho adanse okay ana trokonkon no ebi wo ho no ma oyi ne dasuom na de kyerɛ ya agya no no na wɔde honhom na hyɛ wɔn mo matworo ana bi nso wɔ hɔ anisuade hunu ana wɔde kyerɛ wɔn na no nso no ɔmatworo enti hell deɛ ɛwɔ hɔ ɛyɛ rare ɛyɛ de ɛwɔ hɔ a akyinigye bia ni ho so obi betumi agyina ka sɛ bonsam gyem ni hɔ sɛ bonsam gyem ni hɔ de ana ne asotwe nso ni hɔ okay that's therefore Mr. fa pen no book and now obeti nsem bebrebe obeti quotations bebrebe afi na ye biem na ye besa udi kan de to asum se eyampa se hell ewo ho anase eni ho eyampa se heaven ho anase heaven eni ho so let's ma memra so eyampa se hell ewo ho twika se me fa ne bonsam jim akoso me da se so for ade ba ko atiefo nyina me yirika me chia atiefo a omutie nyina ade ba ko atiefo nyina nti na akristofo titiru yensa ne nso ade bia asofo eni ho no eni din ade bia eni wiase no eni din ana ya research our bible mu na yaka bonsam ja uko Genesis wanya kra no benya miensa ewo Genesis ana ba Exodus nso wanya ko benya makoma 22 atiefo ntiebe so oba Leviticus a wanya kra benya makoma 62 quotation ya kyerɛ bonsam jemo 69 rather 69 oba numbers nso a wanya kra benya makoma 35 Deuteronomy so usani ba Deuteronomy nso a wanya kra wo Deuteronomy no benya makoma 28 oba Joshua wanya sa bonsam dem na ye kan ho asem nko an obenya makoma 9 we kwa ya pam dada mu sa oba Judges a wanya kra no wanya kra obenya makoma 14 First Samuel wanya bonsam dem ani pase ebi ni won First Samuel de ono so beka obenya makoma 4 Second Samuel so obenya makoma 9 First Kings ubenya makoma 7 Second Kings ubenya makoma 14 First Chronicles ubenya makoma mienu Second Chronicles is 6 Nehemiah enzo be kwatwanya kwateze ubenya makoma 6 Job enzo be kan wasem 8 Psalms enzo be ubenya makoma 28 Proverbs enzo makoma 6 Songs of Solomon enzo ubenya ba ko ho atiefo ntie mi kwa na ye kan odonkwa asam ubenya ba ko we me de pass e video obi aso record remember na say repeat bi because ade we titi na nyame amo abotra wow oba Isaiah 1 John 1 kono be ka John makoma 33 Jeremiah so be ka makoma 40 Lamentations so be ka makoma 9 Ezekiel so be ka Ejan wase obeka mako 43 Daniel nso beka 7 Hosea obeka wase mienu Joel nso beka wase enum Amos beka wase nso mako enkron 9 Obedia ebeka wase mako pe obenya ho kotesi ba obako Mika nso beka wase mienu Nahum nso beka wase miensa Habakkuk beka wase bako Zachariah nso beka wase munsia Malaki nso beka mienu Matthew afeyamara New Testament Matthew nso kotense benya ho kyerɛ bonsam eka no nso benya mako 12 Mark 9 Luke 8 John 3 Acts 6 Romans 1 1 Corinthians 2 2 Thessalonians and also so no benya 1 Hebrews 4 James wanya go benya 3 1 Peter 1 2 Peter Atiefo nya daje me pa na ya boya hu ne ya ba 2 Peter so benya 2 Jude ubenya 2 Revelations ubenya 25 now Revelation 25 in rough estimating there is no book in the Bible 130 you see there is no book in the Bible yan 30
hell on say mame mo Jehovah Witness for the word Hades on say Hades in a Hebrew word no actually grave what I say enti no mo say there is no hell the meaning of Hades no and no mo no compare to say yes ye ka Hades a ignoma hell enti say a grave dia grave enti me ye bonsam dim mon channel so say in rough estimate there is no book in the Bible unstated hell and as a hellfire yarase so far let's mess about so eja interface say yaji atum say e wo ho ampa me be say ye wuram kakra say na so bonsam dim esitie say na Bible ni si describe no meaning say yetimi e describe say the land is city say the Japan city say the US city enti say na Bible describe bonsam dim say the city bonsam dim de say the Bible si bi kan no say otimu say ade bi a say the ano de nete no to the who vision kura hu ye no betimi support say the mimi si bi hu no eno kura no me fa ne say eno ye cemetery because your hell and your lake of fire two your baby abonifo wu a omukọ ekotwen ntie no according to Bible no ehọ ne ye abonifo atwen ye bia yes ntie no ne ye frɛ ko no hell and your lake of fire jatade yes o jatade ade a etaho even say like a p it is a po entene etaho ebubwa egu anu amu ebubwa eguni amu enso no asubonti nyina nso satene ekogupum nti wo hwɛ sɛ de Bible ne kasa de ne taho na kyese emudo ana ada wo behwie gu wiase we mu nso no asase benane enu nso be gya bia emu niema nyina benane enu nso be gya bia and according to Bible no Erade asem aka no Second Peter chapter 7 am ye hu se osoro ne asase o Erade de na asem na akora wuti se eyamena bi amena bi da eho anu ode asem no agina mena nim anu ode akora enti na asase ne si asem no so onye jipe be nti yes to onye yia esese edo ko kire ne heaven and the hell any lake of fire no ose bofo no emesha eja ne kire no na bofo no mesha ye no na wo work ye no se Erade to nipa bi tumu a ansa na umfri jana sise ya umpie so emeye help me ba ko pe no ose be continue 10 years eja no the technism yes from down to the top yes down to the top no e be take you 10 years ansa no wani atimi apie so amoa be help me ba ko na so bi wu 2000 afi na waya apie so na be help me yes enti wasi se ja no kura de obi ankom enti ye de ne call hell ho no na enkofo kɔ a no omu ko hu a omu ba omu hu se de omu sibi kira fa no eni a wo hyehye no enti jana nkasa de eta ho a obi ankom ana heaven so obi ankoi eno so ho so for yade ne de won say mi ntwa no Bible on eni Nyankopon asem de be me hu say ye wo honhom ba ko no asem a wo kan to new revelation be 3 years ago de me hu ye no na me wo akiri anadwo be wo na mada nti mi hu say ye de mi ko nsuo bi hu ne nsuo ne nya nyiru no ekosoro a na begu fom wa e na ebubbo santi na me nim se nsuo ba ya ben mu se enia ye ko te se emuja no na ebubbo ti ye ben na fe me ti hit para se e bushia ye ti bia from OFM head to Kumasi station na yenya nuru ho no na hit na ebo no ye ntimi nto aso nuru ho na de ode me ko no di machi ka chem se we ne fa na lake of fire ni manim de te na me se boxer sauce me hunyina di fifi na minyane original ka chem original sorry se bonsam je jatade na o ka se edere ne sofre aye ne man se ye no kure enti on za prof kasem no
say Christo ni wu a okọ paradise yes nti de wo kan na no na Bible say abone for so call brofka say spiritual man yes eno na bi aka abom no because abre na ewiase nyansa na obi e na wo lake of fire nim dabi ja obi ani na mi shira pa sofo me say ena ya nwi a next week ya beto aso because I am serious agenda me pese etiefo nyina adwum yo ho fan na nipa hu say Yesu maye no aben na dia me kan sofo me yam hye me na me ro ho ne say awurade an destiny say na manipa bi awo dabi one destiny an manipa sofo we ba cho sofo less say na bunsam gem esitie papa me da se am say awie tena ya batie nyina ne say ye pese nipa hu de nam kwan so eba ja ye pese nipa hu de nam kwan so eba ye meka asem bi embebo ye tirimu nkasada ye nyankopa asoma no o kana asem ye na agrees of evangelist kan asem bi na me pese ye nkotwere asem ni ye wo hair fire and ye wo lake fire no as see anu de ye ka lake fire ho asem yes enu ntino ye ko bible na so bible na nkyere said ye lake fire no ye ka esifate ja so read what be Revelation chapter 19 Revelation chapter 19 verse number 20 what's no watching aboa no ni edifo atrofo o de 5:17 atifi asem wose say what's atamfo no say atamfo say ko 5:17 what's na me hu obofo bi a wogina owiamu ko no ode ene kese atia mu ka kire nioma a enoma a wotu nam wiamu say momra mesia nyankopon adidie kese no ase koi emedi ahemfo nam ne asafo hene nam ne etumfo nam ne aponko ne wona watete so enam ne adesia ne nkoa ne enketo ne akese nyina enam na muhunu aboa no ne asase so ahemfo ne won dom se ese woboabo wona no na wone de oteponko fita no so no ene ne dom bedi akon na okire aboa no ose na okire aboa no ne adifo atrofo no ne adifo atrofo no a oye na nim sentrene edida wona woje aboa no gina ye ene wona wokoto ohoni no e kan ne ho na wotoon ba no nyina anim no gu ejatade a sofri daily munu amen pa Revelation Revelation chapter 20 verse number 10 me pa to yentie ye ka say lake is different from sea. So because it be a lake, is different from sea and a river. taho Because it be a lake, idea a taho. Say obi tiam ya de adanse ya na ewo. Lake musumche. Obi anim lake musumche. Enso na ntere nko ba bia. Taho. Taho. Say womo kon lake dano. Say ucha lake ensuo na wo weda ho no se ufi na tifi ekwa na afo a abakwasam je se etese de wo wasa fi lake ho abakumase sa eda ho sa na hu ni sa no se obi atena so da eta ho ye kan lake of fire anya ntu a anya de a etene eta ho a maburu me bura no no question ba ti ase etino wo si wo mu a omo ji aboa no gina ye eya ni munu sese ya na ye koto di watu enti ye ka lake of fire eta ho ade a eja no eta ho entering ko ba bia no awo ka se we de ye de ye ebewe we de cha ebewe sana lake of fire no etie eta ho etu de ya hu bibi wa Revelation 2010 na obonsam odada no oto no twene ojane sofitade enum what also aboa no ne adifo atofo nem so yibo safiri wa o mo na bedi na ti o mo zande o mo doso what you say o say also asa be katade ojade e be tade ya Revelation chapter 20 verse 14 20:14 wana 20 verse 14 na oto owo ne asam ado twene ojatade enum so asa be kade Tade. na ade na wa na eni o any part if you very careful adifo atofo no Revelation chapter 20 verse number 15 was it 15 na obiara
wan hu say wode no ase nkwa nwoma ni obi a wan hu so de na se enkwa nwoma ni oto ne twene odatade ni oto ne twene hefa odatade ni bia di fo ani awon na bese kan oto ne twene he odatade ni enti ade na wa na se ni so wo boy ma so hi na kikaje jadi tum what I say e wo ho Revelation chapter 21 verse 8 21 verse 8 na ehufo ne wona wanyini ani achiwade ani awudifo ne nwamanfo ne adutufo ne abosonsom ne atorofo nyina benya won chafa wo otade a eja ne sofre dali munu on say ogbon grofo bi ni enti ye kasa lake fire e wo ho enfa ni agro na e wo ho Jesus adifo atorofo na yimu ma what I say e wo ho enti no so kan Revelation 15 verse 2 Revelation chapter 15 asema ya yembasi ya babu yeti no vya gase ya babu yeti no yeka right from the Bible emu bibia etese ahwehwe epo ose na mehu bibia etese ahwehwe po eja frem epo a ose ahado abaka po bet se po no eja ya dia afrem ahwehwe po asad eja frem so kan ma na wona wodi aboa no ne ni honi ne ni din akonta gina ye ne nkunim no omo di aboa no ni na akonta go no enkunim ha he's talking about the Christians ejeja ahwehwe epo no anim ekurokura nyankopon omo gina a Christopher no omo gina ahwepo na nim omo de anya de yakoto omo do magum na omo gina ahwepo na eja wo na nim verse 3 na otu nyankopon akwa Mose dwom na otu ani wo ma na hu se Mose nyankopon de nyina tutu ma ye kese na eye nwanwa amanaman hene wa kwan tene na ye no kure Awurade hwan na ori nsuro wo na ori nse wodi animunyam efiri wonko ana wo ye kronkron na amanaman nyina beba abekoto wani mefiri se wasentene ne adadi amen amen onse ahano no beka se epo a ahwepo a ejasa he gen afra ejafra so what I say anything no ya kan Revelation 16:18 so 16 verse 8 na de otoso ena no ehwie ne kuruwa no egu owia so na wo ma no ahoden se onfa oja nsese nipa what is radianko so ya na se so mama de anza atiefo mo de ye be ma mo time na mo so ma frɛ bi nti obetima atro number na to be frɛ sesi e enti so bunti obi ka se nyame mfeja ebe se wi ase enkrans kikari bi se na mi ti wa jini se ono agbo bi ase na ayi so do mo gomura for dem mo ya papa chere wo enti so mo de sa Revelation 16 ko se o mo go mfeja nhyehyem nipa enwe ayana uji mi ti nipa kura ase o mo bi aka to se nyame ebi omo no omo nye nipa okay so I say or the best nipa no mo so bi o mo aduane free nipa ti bi em ti ya na so nipa na be hye wo mo se nyame mi so for now omo pa so mo ka so mo nye nipa kra sapanya be ka se oba be proud e mo ni nyako be proud yes ama pumu mpata kra bi su enti so wo say wo nye nipa ankoda ne abo kra wo so be proud so be ne so what it em say so far let ni abubo bia for tade no so ama yahu Bible na kasama no say datade no ewo em za obie ni ukire mu mienu say ye wo sa atwane bia amane hu na atwane bia ene de ye kwa akodi mu de da la se no kra enti ave ma yehu tade no say de tro no kan ampase datade no hwan mu ne de omu kom oh datade ni de eja that's omo ayedu omu kom no nyame ye no for Satan asotwe ya sa mane hunu janan kasa we no punishment for Satan per se na ono Satan no wanti ase se ono nko abekom nti ono so fa Satan we bi su se obetwe nyankopon ni monyam akohyemu bi ana nyame ni monyam no so oni nipa de nyame bon wiase nyina ebia ni wani ese nyame ebia nse nyame but according to Bible no Bible so nyankopon bo nipa se ne nse so ani ni suban so
ohene soma esenyame Yes. uti soma Esenyame, ohu ofa. esenyame Oho nye fa. esenyame wati ko wa Onse me Bishop Mintuano o ka Bible no kora ba bia Bible catch us Philippians chapter 2 verse 5 all the tie wan fa na ho ofa anya dai ama which is say won wan kasa ne to de bia otimi e ma no ho ye fe na to dan so ama no ho aye kan oh no ni na odi na ni o ni no di na ni entu a ogbo wa ho e tan no onim de enti oye o sa ohwe wa na ni age ana nso ogbo wa na ho ofa no onim de enti oye sa ohwe wa na ni age ana Satan so pese wadani nyame asem nti no sebe ye na nyankopon ebegya no entie ne obetwe nipa abata no ho no watwe nipa de ya ne watwe onu nyame enti se mabo se wo se so eni misu ban so na se matimi adeceive no mawiawo na stay wodi me betu gemu a famitum on secret no famitum na menhye di nyame nso hu sa no nso mpese enipa bekosa hu yeye anim no ano no nso dane ne ho eba se nipa te bia be yi wo soro nsam eni Satan na ada nsam edi kire yen se ompese yen no ye bekosa wotade anim ne santi no yamfa na asam ne nante no obonefo na na ada yen na si yenim na asam na ba yen nchen no ye gya ye ho mani wia ye se kimudi a ene ode ye beka no ho Jesus wa dan ye nyina ye ni agum ye nya no ye bia enti na se akwala si so na se wonte asam no owu a awurade mfa ne ntu gyenim why because of say wa meti asam na asam no onyamu ofutuo ye de kra na minyini bi nti se nyame ka so ogu na ten a ede na ade bu maten enti akwala no onim bone by at the age of 7 starting free 5 years 5 a grace nti akwala bi oduru 5 years ya oduru grace time animo nyambere 6 a beginning obesabra base 7 a perfect which is say no hunu papa wo hunu bone nti different work on as a so ya maame a wo hwe ye wo kire na kwala obecheni bia excellent nti 7 perfect no obe spirit the other so obe pick Satan spirit or Christ yes Christ spirit nti no odi free work on nyina no onim papa onim bone sa 7 de ko no owia nkwa mu nam that's what teach obi bape obi tu form na se enkra nkitinkitim ye nu wa so dem no mu ese generator omu te sa me ba na ba ko gya idi na o te ba ko no se gya tese o yi wo free me ba na me bona ma bu ba ko oh dey dey won se su so no na ye comment this in room mu ka che se unya 21 ko ne kan wo bone ani kan want da Hey. want da yes unya 21 enji ena kwase tirim de ye jimmy because me nya 21 mi wu kra ma kwa ye yes Ubrubi. tanya no kure na nya no kore oh enti uhwe according to Job chapter 14 na Job beka say we mu na obie yani so de e kwate mu nti sa 7 years no awurade bie wani ekono wo be pick spirit wa bra bo nyina be hyase obi bia wo ye bi obo bu hu atan ti free 7 de ko nyina o judgment nti wo ko hela eye asotwe bia wo enkwala wo enkwala nketua ewo ho fa text number bra na 0548. tro bi paso no but ye be mo lines ni to the all the over friend the all the be text say what suggestion bia over text na ye wie so e be fa phone lines no so em say topic in the heaven me nyeto se bitima abaso yes nti si ano me pese me ba so bi am man me sra etie for say wo message bia betima text afa line we so 0548 79 0548 79 93 73 76 What's Zero- the both WhatsApp and the email via beba 0548 79 93 76 question na contribution we are between our contribution so kai say ye ko isi reading kwate fellowship no kai ko forudia ye te basim azemem za mote ne Ghana sa de ne ye wo ko forudia so falless ni na ye te basim rich muntie me na
lady bi asa atade tantantan ai asema bi kana so go fed wo hobi ai fresh of bishop Paul na so less e mu fie kwa na yete na dress ni nye na ma bi ko kan say me ba ade na address say asema kan say afre Yesu jefon na friend say ma address nyi nto me gi me krem fra sase so girl ni free bus mu sisi a wo je ko from no anu team ko hwa ebi mu nim say ho nyankopon wɔyɛ agrodie nyankopɔn bi obi dwene sɛ yana hwɛ wɔn de ka to sɛ hell ni wo ebatɔ line de man de enya call ne yɛ message de be mo afa yɛ studio line de no betu da so less entesi an yahu quotations no na su me ma sɛ repeat de okika ni nyina obi wɔ hɔ obi na bo chaachro na afa quotations no ene ya bɔ ya kan kakra about lake of fire no ba me pɛ ona wo tie ehu no ekwan keto ano ene kwan kese saa kwan kese ne kopie otade a mu kan mu wewa enti die niema ene betimi de makosa idatade ni travelers sinya me dase se ye kan adisem a ye kenkan ye ya adisem Revelation chapter 20 verse number 10 ya o kan asem bi wo ho 20 verse 10 no na obonsam a wodada wo no oto ne twene ogya ne so fitade anim okay de abo no ne adifo atorofo no ewo adifo atorofo no so ma ye jani mu o mu na doso na adisem 19:20 no so 19 verse 20 wase na ochi abo no ne adifo atorofo no nso oneni mu sɛ ɛdada wɔn no wɔgye aboa no agyina yɛ no ɔto wɔn honi ɛka ne ho nti sɔfo ɛmsɛ saa ojatade a yɛ kan deɛ de yɛ kɔ bu nsɛm ɛsa gya no mu deɛ ɛde yɛn kan hu yɛ sɔ sɛ difa atufo ne di kan yɛn kan yɛn hu sɛ nyame bɔ wiase deɛ ɛkɛ wanya ama ɔno nyankopɔn abɔdeɛ wɔn siesie gya na ama nipa nam ho kra enke jane de enke ye nipa de enke ye nam ho kra but Satan a ono watra heaven ye siesie jane ma bo nsam nti edin da so onza edin da so nyankopɔn de din ato so sɛ ɛyɛ bonsam eja oh my god mercy enye nipa ye enye dia so wa ye ma bo nsam sɛ wo ebre sei ebre bi bedu a wo tra bi ne hanam de wo bɛhyɛ suam ase na me do bɛhyɛ enti Satan ye watra heaven pɛhu sɛ de heaven na ɛwɔ sifa yɛ de bɛn ɛteɛ na me ba de agya no ɛna waba asase wo esu no ohu sɛ so ma kwan ma nipa edi nyame asɛm so dia ɔno nso bɛnya tafa ɛwɔ heaven ko ɔno nyame asɛm no wanti ne ani so a eti ne ɛpɔ enu ti nipa biara wɔn nam kwan teɛ kwan kɛseɛ no so no ɛyɛ nkurɔfo a wan ɔmapo nyankopɔn asɛm yes yɛka dibɔyɛni a obi a watena ne bɔne mu ayɛ deɛ awu oni dibɔyɛni so obi a onim Kristo sɛ wonya reject Christ sɛ him according to John chapter 3 verse number 17 coming down ɔsema amasɛm bebu wiase atɛn so ate asɛ ɔka ba eba bebi sɛ deɛ wanyi Yesu Kristo ɛni no wabu na tɛn dada already you go to near now I'm coming now already ɔte asɛ enti we need your sister nipa ya bu na ten dada sɛ wanyi onyankopɔn ba koro ɛni enti deɛ bɛmu wafa kwanteatea no so ɛne kwankɛseɛ no sɛ wanyi Yesu Kristo ani a ojatade a yɛka wasɛm die utumi betere yɛ obekɔ for the first point ansakra ne yakom no ɛno yɛ sɔfo ne sɛ ansa ne bewura ma kɔ categories of sin kra no first step do obekɔ hell ɛyɛ sɛ wanyi Yesu ani hwɛ ɛne sɛ on Bible sɔfo makan quotation bia John chapter 10 no makan ba ama me de be preach kra wɔ ha beneme te wa obi fra me busa me question me take why straight na answer na ba continuous say yenti a Bible ka so no di menim na adwatwafo wutifo voice am te ya ne say he unim say time a Yesu nya maye wona na Abraham no na waka nyina hwan di mu
ɛna ɔde gye nyankopɔn diiɛ na heaven nso so ɔsɛ wɔn ayɛ so ɔnam a ɔbɛkɔ hɔ nti sɛ yesu ama na obiara mɛfa ne so ankɔ a n'anim asɛm ama mu that is why a ɔsan akɔ asɛm ado ɛma abraham mo ɛne wɔn a wɔdi n'anim ne nyinaa bɛfa ɔno nso yɛ paradise nti cross no so no ɔn sɛ akwana na ɔsɛn so no ɔdi yesu di 3 hours ɛwɔ cross no so saa 3 hours na mu na saa akwa no ɛde kɔ paradise nti saa akwa no di kama ne kɔ bie gate ne sɛ ampa sɛ he came to salvage but not to condemn nti saa akwa no di kan no yesu no saa akɔ asɛm ado ɛma ɔno ali di wɔn to hell paradise let's confirm say wɔn a odi n'anim o yɛne afɛ ne yɛbɛbɔ obiara ɛnam ne so that's the secret nti sɛ yesu deɛ sɛ obi sɛ ɔbɛ so kɔ nyankopɔn hɔ ba ɔno deɛ me sɛ mɛkɔ ayi mɛkɔ sɔfo wɔ hɔ na me ne sɔfo ba gyina wakɔ kɛde me hu no anaasɛ me sɛ sɔfo ba gye bere me fie ba ne sunsum deɛ onya na bɔnten ɛbɛyɛ possible passport ɛbɛyɛ possible sɛ sɔfo ba de bra fie a ba sunsum ne deɛ gya na bɔnten mɛmfa nwura ha bi na sɛ wonye me no enti deɛ bɛkɔ sɛ datadeɛ wem for the first place ayɛ sɛ bible no sɛ ɛkwan no ayɛ kakraka ne sɛ saa kwan no wɔn a wɔnyi yesu ni nyinaa so mɛsrɛ mo sɛ ɛm sɛ munya berɛ ma me ɛm sɛ mo abɔfra deɛ awurade bɛhyɛ me ne ana meyɛ program biara sɔre da mu abɔnten direction bɛba no mimu so no mafolo nti munya berɛ ma me na within saa bere ya akɔsi buru nya mu no because of see the PC wood this time obi nya di ya asɔre biara wɔn a no wɔkɔ mu nsɛm dem apem de wɔkɔ heaven baako but every day average na enipa edi wu no sisi eme ba masalati kamuni baako we kura de wɔn nada kamu ɔda wɔn so ayi so ɛna yɛde ntoma kata no so yɛne etika mu no biara ho we wobɛkom wɔn sika bi o wɔn ne mpa kɛseɛ bi da so nso wia kete enipa ewu dɔɔso but we say where are they going where are they going say ne dan watum ne free djema biane watum woni biem anso hwɛ say woni say enema na eye edema de enti eye edem enso na ye pie abonten say de open abonten say de nkama ne moa eye pepepepepe na say nipa ye so ya sem so adia banko a Christopher ense no so se kan Hebrews chapter 2 verse number 1 coming down one trust them or say aswodin a woyetia agenkwa aswodin a de be mo wakọ saa ekwan kese no so no Hebrews 2:3 or say aswodin a woyetia agenkwa or say that is Jesus no wait ye ka agenkwa amanfo Jesus yes enye wo bia anya kanka me anya kwaku free enya sofo bia me ka bia na maka bia enya sofo bia ti sofo bi kaza menya agenkwa amaba wo ye trofo na say what I say ti sofo tio Peter kura be confirm o Bible according to asomafo 3:9 ni mu na Peter be kan o se din fufuro bi ni wo so asasi so ni asase ase ebetimi ya dia ma se anyi ni pa nkwa ji Christ di enya na sofo ti se me ba na me ka se mo bibia mo ka sa less di mu a oh ya kana musi wo e ba mo ba enti bato mo ti o se yenti ese o se yenti ese ye so ne ma nyina ya tie no mu no ma ne bro so na ya nsane ho dadi na se asema wona ma bofo so kan ya no timi na marato ne aswodin biara nya akatia esa verse 3 yenso si yemu nkwaje kase a etise ye a ye bedwani afirimu sai you see what I say so omudi kan nya akatia o se na ye nso so se yemu nkwaje etise ye a ha wontumi ne batenya pe oja tade no be hede wo be kom etise so fu bi kan se o se wo pe bi abra me ho ana me mo me din na wo be say di samadi fo atofo no bo mu di aba eja no maye mu ma Ghana for crowd de mu chen that's the thing that be me kan na me yama seme
Osisi yemu nkwaji eti se ya ubedwani afiri mu sen anta se eye max omu da yo profession kan profession na omu di gu Ghana e na omu ko challenge o cars na nya nwanwo e na omu yusu no omu hwema bon sam dia tro kete na ba wi ase nyo so no di ombe mama pro no de na mo nti omu na munna virgin fo ni nyina se ya rich man nya no ma nwale so aka 10 minutes so ye kan se we ka se bia ye take adifo sa na to me satini na mo ye ne adwuma nyame dia mayen se unim se ye Kristo ti na wudidi a Philippians 2:5 what say osi mama agye wo Kristo Yesu entina mu mama ni tira mu Colossians 1:20 say mama nyankopon asam tira mu bebre enti dia wo ye difo wo tie mi compared to the word wo ye sofo wo tie mi wo ye sankania wo tie mi ekwan a wonam zunti nya kwan kakraka na wonam zo pa kese na sofo difo bi wa Ghana na bofra ba wa free difo na ase otani di ko what is sankania wo preachia sa difo ne nkole nyina let na omote radio no ho no muti wase me o katam se ye difo panyi ni se sofo piti bi otimi susa wonu enyu mo wa pim otimi susa anzo ba bi a e kwa nkaka ko ma fa se waka na ntimi de ntini ba be hu se me nya difo me nam se ne difo enyu ntini bi ba ya wase se we difo se wo ka che wi ase nyina se e se wanya difo o ntini ba bi wo hu se difo juma no o ntimi nya so aka yemfa course ni be ayibi message na we yenkan na me bato betimi afre 0322 540027 nyame adoma efiri na akosi buronya yawie ye de me saramo yemfa ni agro ye shada tichi erade man kasa because radio so ni nyina ya akoye preaching nko hello yemere in fact you people speak the rare gospel. And the people who always ask for oil and X. garden eggs from J&J. And the panel is justice. Short hands. Okay. Okay. Now, I'm sure I know your case. So, you're bomb pie. So, I bought a cat from my own. I bought my beer. ya bomba ala dia da wase e won kire power na me so eyi na dia ma wo ma Let me show you. esra wo se wo be ma wo ma so eni akoma bo mo timi dia hunu won se me mo bo mo fo ho ene ehunu kire ensafo ho abedo tire ne yachi atemu oda no ye nyagina be pa wan fa ya koto ama ni hu se yeja a wa ye ta ho se epo then so still esa hwehwe isu ano e wo Yesu di mu amen.